Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Awurade onhyira obi biala otie atie de TV. Na no pay awurade ne ye bakasa. Anunti utie mi a. Ye de wa se adwen sakra ho asem. De ebem wo ho se wo ye Kristonia. Owo edidaaso. Se Yesu Kristo to ne safra wa. Obekọ ne nchen. Ya wa Kristofo bebre o wa. Edomo so. Bo mu ni nkwaje. Ye won se bo na Bible ne kan wa nte ase a wo hu ne ya wo pa kire. Nse bo Bible ka kire wa na wadi kila o sa Agyemang no nya de abede. Beko hobi. Me a wote me nkan from Apostle Joseph ato usu ansa. Dodo na from Osofo champion. Me ne oba Agyemang Esther usu ansa. Na no no obi busa se me yire wa na me yire ne wa na. Na mo so David. Me nua wodi machi me no. Ti na me de Apostle usu ansa. Ono so de Esther usu ansa. Erade won hwa. Sa no pai utie me na obefa Nyankopon no masem so ama wokra anyankwa. Aya na ye kan bebre se ewiase a ye wei. Ye na Kristofo ne ye na ke ye gina ho. Ama nka wona a wonnim Nyankopon no. Ehu se de Nyankopon ne som ne desi ye dai atie. Na nka ye ne aso ne ke ye gina ho kire se ne ye som no so ye dai atie. But na ye Kristofo no mumu no. Aso obi ngwa aso no kura na wo hu ye se ye hu ni mfaso. Ko ya na wasa ke ye kire manyame so ma emu ode na ne som se na sitie no ye mum ye ade ma wiasefo enhu se ne nyame som ye dai esitie nti Bible no ne ye ka asem bi na me ma wadwene aba ho o te sa hu se ye declare heaven unko bi da ti yan je ho no yan go Matthew 5:13 15 to 16 Matthew 5 ye kenkan o Matthew homa no etira eye enum yimu a eye edumiensa no etifia so se enkyere ene han tie ni ye enkyere ene han obi bagu sa o se na enkyere kura ene die ye nyina nim se enkyere ye ade a ye die na ye yusu no wo kwan bi a se o ye nkwan o ka koko ade a bia obi hu se o de enkyere tuma ebetima ma na ye de bia no o yusu enkyere enti enkyere ni dwumadie se ema ade eye de ti de bia me kan me se woti hoyi usu wa ye nkwan se de yi wato fish wato nantwinam udi beef atum wato moko wato nyadoa in toast pepper mo kan se perekese dua nyadoa wodi fasani ama we nyina ye nkwan ado de se nkyere ni mu a nkwan ne yedai enye de ti nkyere ya ade a ema ade eye de ti Bible ro baso akire se enkyere ne han moment so ebeka se han no moment obi beka se ade ye han na je se akire ade bi se ne sitie ti lo ga se light kire ade se ne sitie to bo okọ ba bi na ho ayesum ano no ma wo huru se ne ho ye dai esitie ti moment light be ba ho no light na ma wo hu se ne ho ye dai esitie ti se Bible ne ka se nkyere ne han a na je se wo peso o kire wo se wo nkyere ne ya ade a e ma ade ye de ana han ni so ma nipa hu se de ade bi ye dai etie because wo kokwa mu na amana da ho na esu wo hu hu amana no the moment light be to ho no e ma wo hu amana ne se ya wo nya dai unkotum eti ya hwe de Bible ne pa kire as a Christians na hwe se wo follow within that ayinu ana e ma wo tibe wo se wo ye Kristoni aha ose mo ne asase so enkyene tiani ye so ba fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa de atia ne se asase yisu yen ya Kristofo no ye ne ma wiasefo hu se de nyamesom ne da ye da esitie ba to tie bi ye pa so ba ye Kristoni a woni nipa nyame de wasi wo se mani ba hu se de onu Yakobon ne som ye da ne desitie
to say yen ni asase so nkyene na je se so obi ba hu se nyameso mu oda ya wo wa ba fa Yesu Kristo se wo kra ne waje nkwa wo na wo se wo ma nipa hu se nyameso mu ede na anyam bia no wo ba so nyame no nipa do do se na afa wo so hu se nyameso mu eda ni nti o masakra o ma dwena o so ba so nyame because wo ba so nyame ewi asefo obobra obobi obi ka se ne ho kire na wo se wo de ye chen no obi se me de me so bibi manyeye wo de ye de bobo etu sa di pa no abeda mo wo se nyameso mu ode cause wo so wo ka nyame asem na wo se wo tie ma asem na de manu ma asem ne ye adwuma me hira wo na de ade onsa beka bia ebe ye nhira ebe ye ye onsa no adwuma sa na tworo ne ka kire yen but wo ba nyameso mu wo fa nyame na odi nanu ma asem so a de wo ye bia ma ne ye ye a no begina mo wo se nyameso ede anoni asem no ti se wo tie mi a anopai me ba so do wadwini sisu se wo ba fa nyameso to so no ampa wa be ebi mo hu se nyameso emu ode cause wo se woni asase so nkyene na je se asase isu yi so bi ba hu se asase isu tena de wa bra do ho ama nyankopon a eye wa to wo se woni asase isu nkyene aha na se enkyene eda yira ede na ode be se no enkyene afei tie ni ye ankyene mu de gu aduane ye de ananya sha fine moment ankyene be gu fom anwea be fra no mutimi de nkyene ye aduane ma wote se nkyene na de onse sample afei ase no no eti se ankyene ne da yira enya mahwe biem sa na wo ye kristoni na wantimi amobra wo nyameso mu ama afoforo hu se nyameso mu ode na mo bi ka cho se wo nyameso mu mponi dia ene hwe ni ye se wo ya out of coverage area nya dia oso ahini no ba ye dai obekọ bie e ba se ye sha dia bi so a Christ of God ni ma bi di agoro a se wo bi wo bi wo ne dressing mu na mo tu a won tu no de Christ so ma to no so na wo tu ne fo se abraba wo ya wo obo no nya sa na nyamesom siti a o se nya ona abebu matan aha no nya temu asemo ya ka so bi bu obi atan a wa ya bone ne asi yenku ena ne ebu ntan ano de Bible no se yeni ho kwan se e be wo so obi aye bone asi yenku ne na bone a wa yenti ene de wo se yeni ho kwan na ebom sa wo ya bone na me ka kire wo se wo anya ya wo bekọ bu nsam gem de anya atemu o e atan yi eso na ye nhwe moment obi ti bone mu na wo ya Kristo ni a wo ma na hu say ya bone na watim na so de Kristo so ato ne ho so no obegyae no wase nyo na abebu na tan ya mane momunyini etwa bere ni dura moment aba ya sha no o ya nkyere wo hwe agu edimi ma wo ya fa wo nya hwe biem ti be a Christian na wo ti bone mu na wo mpese wo ba firi bone ni mu na so wo pese wo kire se wo ye Kristo ni no nyame se wo mfa wo nya hwe esa so bi ti bi hwe wa bra bo so amo wo se nyame so ma ede kire se abrabo na wotimu no entimi ma nyame nhiraw ana ma de odo nsa beka bi ayeye ti da bia no wo bebo bra wo wi ase eni ama nkoyie ma ti ama obi hu so osum nyame a sa de ho beto no ba ye kro entimi nya no osuban ti to so woni asase so nkyene na sa nkyene ne da yira ya fa ya hwe biam wa ba jiro se Kristo ni ama wo se wo ya se Kristo ni ma nyankopon nya kwan hiraw na de odo nsa beka bi atimi yeye na wo gwa wa sa akọ heaven no what is ani ama na to na ye ne mafunu wo nyameso mu enti wan kasa de bia wo tempa mo ase nyama nkoyie mam ti kosua kokko kosua tuntum kosua kodi awo maifonku money perfume anu na wodi akire ti abrabo ne nkoyie ti ba da amanfo hu se nyameso mu ode na atwo so aba nkwaje ne mu bi aha enye mahwe bi gise ohwiegu fe wazi ase no ni party etia so isa wo ko fa nkyene se de begu aduane mu na nkyene hwiegu fom na se wuntimi nsanse se gu aduane no se nkyene ba ye dadia na abeto agudi a na se wo se that time na nkyene na gu anwea mu no
Untimi mfa nya hwe biem. Saa na Nyankopɔn somtie. Moment aba chiro di nse wo fa Yesu se okra ne waje nkwa. Na nya na num asem a wo di so. Aba wanya kwan ye hira wo. Se ya afoforo be hu se nyamesom mo de no. Se wo antimi antu saa na mo na. Udi na wa ba chiro no. Nhia nyame biem. Ontimi mfa wo nya hwe ma ne nya dai. Nya ye. Osoro ahini ne nya de a wo nsa be ye dai. Ebeka. To se moni asase so nkyire. Sankyire ne da yira. Fa nya hwe biem. Tisi yehwiegu. Tisi oba ye Kristo ni no antime ani nyame anu asam so a. Kristo din na ade to ho so antime nya hwe yo. Sam jam na wase de wo koto. Tisi o pese wo hu nyame som. Se de wo tie. Ma wo hu ni se wo abakọ heaven. Ye bibi mo bi hu se nyame som ede. Na Awurade ntimi nyina so. Amfa wo nkọ na hime. Enti saa de ya. Nya de a so ahini no. Onsa beka. Aha. Moni wiase han. Tia ni ye. Se wiase fo nim se de Nyankopɔn som siti a. Wo ba ye Kristo ni a wo na wo ba kyerɛ wo no. Ene wo beti wiase wo ye wo ba wo hye trouser. Wo ba ye Kristo ni no. Wo na ba ma wo bi a wo hye trouser wo ye wo ba. A wo nkwa so no na ba ma na hu se no. Trousers na wo hye no. Se wo fa wo ama Nyankopɔn na wo nya ye enu nti wo abekɔ bo nsam gyem. Na se wa kyerɛ nipa no. Se de nyamesom ye dai esitie. Na da wo ba fa Yesu Kristo no, wo ba wo na waje trousers aye dai aboso. Ti na wo han na wo ye na ne de. So wo ni wi ase han. Wo na ba nipa hu se ne Nyankopɔn som ye dai esitie. Wo ba je Nyankopɔn di ye. Wo na wo se ka wo gya wa no keka. Na de kyerɛ wi asefo wo na fofo no mo se. Sa wo pɛ so wo kɔ heaven a nyamesom no ye keka ya no. Ya mo mesh. Ba wo ba ye Kristo ni anu na wotim. Ti ba da wotimi a kyerɛ foforo se ne nyamesom ye dai esitie. To se wo ni wi ase. Eta Kristofo abrabo bi a mo bɔ no. Mo bɔ ne se ye e ba kyerɛ foforo se de nyamesom ye dai esitie. Ne ye wo nyamesom ne som ne se ne esitie. Nyamesom ye bra so die e ye bɔ ne gyaye. Nyamesom ye se betifie na me kosom nyame abɔ mpa ye na Awurade fiti hɔ a wo ma masifie atoka. Ya sa na nyamesom tie. Nyamesom e woni ama bi a wo se wo ye. Na de gina wo se wo sum Nyankopɔn. To se obi nim nyamesom se na esitie a wo aba sum nyame aba kyerɛ odin se wo ye Kristo ni no. Wo na wo se wo dai ne ama bi adi ma nipa no se de som ne ye dai esitie. Ene sofo mu a. Otimi ka se o so ne na se wo antwem pona na wani nte na empratwe di eye na sofo mu a ti ho se oba wale a di ka atwe mpana ti wo yese ya sa na nyamesom na tie ahefa na Bible no aka kire yen se so ope so wale a di ka atwe mpana na sa wo ya sofo na wo ka ne se ya oni wiase han na sa okoye wiase sumwa nyame nkopon nche yesum nya dai nko ti na me ma wate de akiro ne kanase ankyire ne han na wo ka no wo na aba ma nyame ahu wo na wo ba ma nipa wo wiase a wo nim nyame ahu se de nyame ne som ne de sitie asankyire ana wo na wo ba ma wo mo hu se ampa esom ne se na tie asehan han kyira de kaso obi light obi a wo ma obi ahu se de ade bi ya dai it is enlightenment. Wo lighting bibi na sha na ye koni ti de ya no ti sha na nyamesom sitie de ya kyerɛ wo nyame ni som mu no se na tie a de de kyerɛ wiasefo ama na wiase ni na mo na Kristo ni na mo no difference. Kristo ni bro wiase ni bro Kristo ni twembra wiase ni twembra Kristo ni yaka wiase ni yaka Kristo ni kwabosom ho wiase ni kwabosom ho ti Nyankopɔn se ye na ya bagina di no ye na ye kyerɛ wiase se de no Nyankopɔn ni som sitie na ye nso asa kyerɛ wiase ama wiase ya wo se de ne de ono nyamesom no ɛda ye de ewom aha ekura ɛda people so ntumi hinta ade ase ontimi mbeka nkyerɛ me se wo ba ye Kristo ni wa bra ye hu wa bra bo wo man a wotimu Patamu awutimu
wajumam ejoma wukọ efi a wuti mu antimi mada so obeka so ye kristoni ne yehu ne ya ewo ho abekere se wo ye kristoni ewo se yehunu eri se wo ye kristoni na ne ye bi nshodi a ene ehwani ye ente sa wo nyameso mu ara mo se nyameso mu wa komam nyameso mu wa komam no aye nsam na ye kana wo de asie wa komam na da ne da wo yi na die because akoma no ye nkonya no wo fie the moment I want to say wo kwaro de akoma ne na ekọ ti nyame asam ya ka akire onyina so so de asi a akoma ne na gisie ti na oduru beebi na amanfo okontoko a bi ye Christian nko bi na se hono na wo yi na die se wo ye Kristo ni ti ni kwan se wo ko amanfo no mo nsa wo nom bi na se dam se nsa no mo nya wo de asie wakoma mu nti no wo ko duru hono wo yi na di ti wa nom bi no ane na kire yi a wo yi nyame som na die sa ne te to asi ekuro ada peposo entimi hinta ti so wo ye kristoni na ba se wo kire se nyameso mu oda obi abehunu o ma nipa nyina hu se de nyameso siti a nipa behu but wo ya nkire wa hwe agu ti entimi fa nya hwe bi mu wa se wo kire nyameso se de siti yi wo momu wadum untimi nya han to asi ekuro ada peposo entimi hinta aha na won so kanea mfa nse kodo ase untimi kan kira me se o ba so kanea wa abra anya ade na o ba se wo de hwe na uhuru se ne esitie to asi mfa kanea nse kodo ase eto untimi kan kira me so wo ba ye kristoni wa abra won na di mani pa nya dai enhunu ensi da de so wo ye kristoni na ni bantimi hu se de wo kristo som sitie de a hweniye na nyame so monte sa ya som nyame manipa wo ko mutimu se wo ye kristoni ala bebre fu se edu ko siara fa bible so waboto na ko wura so de ma na amanfo de jaje so ye kristoni dabi wona onim nyame so mani so no omo hwe wabra ko oni yeye wana montio ane adi kristo so mato so se wo ye kristoni ko chiro na me ya wo se nya omo se awurade no omo nyina na be ko heaven na emom de odimi nyankopon ma hyede so etu obi opa so wo kristoni papa no o hwe ne yeye na brabo se wo nyame asem no odi so na won so kanea mfa nse kodras na emom odi si kanea adua so na asran ama wona wo edan no mu nyina ya nso kanea mfa nse kodras ye disika ni adua so na ahyeran etu wo ba ye kristoni a wotimi nya kristo so wo kokom wotimi ta sha wo ye kristoni na wo kristo so endadi wo kristo so awase endadi ma enipa wo ho nyina hu sampa wafa yesu se wo kra ne waje nkwa anade ne yehu wo kristo so yakọ mark 9:50 marko etire ya nkron chichemu aduonum ya kenka o Marko homa no etire eye nkron no yimu eye aduonum o se enkyene ye tiani ye enkyene ye le to aduanem eye ade a eye bible nkondam enkyene ti so obi o ne yesi meni nkyena bia na yade bi na wo yale enti na doctor etu awo na enkyene nya bone se o ye kristo ni a wo be di nkyene enkyene eye aha emadia ye de ede tu free mu a na ebom sankyene ne da ya before sankyene ne da so betu afiri mu no na ye hwie na hwie agu anwonam because mama je ba hwie agu anwea mu no utimi mfa nto aduane mu mpo no wanwo say wo test nti se wo ba ye kristo ni na ye hu nyamesom no wo mu a ade se wo ye nkyene na wo hwie agu fom ye ntimi mfa wo nya hwie ma ne nye ye ewurade ntimi nhira wo ma ne nye ye ba ye ba yo wa ewurade ntimi nsi kwan ma ne nye ye ba ye be se wadwuma nyame ntimi nsi kwan ma ne nye ye dem ba se be de sha wadwene mu no na wo se de bible no kan na me kire wo no wo ba ye kristoni na ye hu kristo som no se nyame du ye bibia etimi ye to so wo ye kristoni ma nipa nyina hu sampa wo ye bibia ye ma ye du ye bibia ye de eye aha o se ade na mo de be hye ne nkyene se adiai ana ade be hye ne nkyene
Adiai sabase wa ova nyame anum asem anya adwuma ama ne pa ama wabrabom ama wonza no nyuma anya ye ama obi a wo so do homa nyame ne ma ekọ yie ma na wo so abekọ heaven a edia ba biam na wo ba ya e ba draw amanfo attention ama wo se nyame so mu ode because ensa na wo num na ade to nyame so mu a e ba wi ase wo kidi mbesai no wo wi ase so kidi mbesai mu bi onu nyina ma no monsa mu kidi asai eti ba da wo no wo hu se nyame so na wo ko mu na bo wo do wo wi ase adwuma asai wo a wo so nyame wo adwuma asai wa mobra e ba bo adwuma ba bo aye dai aba ho hwa sa wo ti adwuma mu na wo dan nyame so adi wo adwuma mu oni ye nyina ma nipa mu se Kristo so so adwuma sa adwuma ne ye nipa di a wo ye wo si nkyɛn ba hwe wo kɔ asɔre hwe complain no do ye di ama wo manager wo ye Kristo ni o ba adwuma mu amanfo aba o charge di a kyerɛ wo manager hwe won ne do do ye di ama wo se oni amanfo kasa ti wanim buade na ekọ de se no fo se adwuma no ni wura ne hu se ekọ fom a no person oyi nipa di anya on first person na wo da Kristo so wo adwuma mu o manager niam asem ne aka kyerɛ no asem ba ne aka kyerɛ fa wo kyerɛ o manager wo pa wasem so wakura we de hwe ne yie de wo se ni kasa nipa kasa no obuade o hwe kwan wo fa so ye adwuma na tim so wo tim mama adwuma na wo ye no wo ye bibia na ni ha pesa me kyerɛ wo bi ye Christian oni asase so nkyerɛ wona obama nipa hu se nyamesom emu ode e wo asase so na atwe wi asefo aba wona wo wosom no obama nipa hu se de nyankopon ne som ne yedai esitie ama nipa hu se de atie wo so mo ye na wo ba ye oba nche trouser wo hye yange kan ya no a wo keka wa no ba ma wo kọ aso le wo trouser wa twe ene wo wa akura no wo 5 years 8 years 10 years a wa hwa wo pe trouser atokura unya bi nyadai ntoma no obi wo 20 years no akoto 15 years trouser na wo de ahye to wo kwa wo twedu ni kotodwa a wa wie jimi odu ko sia do be fa ba so wo kwa aso de na munum za ho siesie e ka nyame asemo ya de abrabofunu e de ewura nyame sumu ti ama nipa hu se de nyame sumu ne ya dai esitie Yesu ba yo ka se obepa nkwaje ade ama yen no ehe no okoto abula mu nsuo kosua kode awuo dade bi twa dade morning perfume afuo nku ehe na Yesu Kristo ko ka se eno de ba ya brabo mu a ye benya nkwaje ti sa na Kristo sumu na tie yen ni nipa ya si agi Yesu odi a ye be ma na hu no sumu no se na sitie be na ye hwe de ye na Kristo sumu to so ni asase so nkyere sankyere ne da yira wo fa nya hwe biam ti se wonu a wo ba ma nipa wa asase so hu se de nyamesom ni de sitie no se wa ma nipa hu nyamesom se de sitie abomo amamu abenya nkwaje ni bia yankopɔ se me kan kyerɛ wo se wo mfa wo nya hwe wa ba nyamesom mu wa na subandi ama nipa enim nyame a hu se sa wo sum nyame a wo wo de wo se wo ye kyerɛ se wo sum nyankopɔ a nyankopɔ se wo mfa wo nya hwe to se me ka jo se enkyene ede na so yira ne da yemfa nya hwe biem to wo ye nipa nyame betimi afa wo so ama nipa hu ni se nyame som ne som ade na ebo mo ama wo ho kwan ani na hyede ye so ama na afa ni hira ma wo so ama nipa hu se de som ne siti a nya de nyankopɔn wa hema na hema mu no do beba wo aha se munya enkyene mo amumu aniti enkyene na wa ye ne aye mu no ya nya nkyene wa kan bia mo se de ase munya enkyene mo amumu eja wa se nya asundue mumu eti awose wanka sa wo hu se nyame sumo ade wo mu na mo wasumdue je wo ti nyame sumo anka sa nya wo de o se du ko sia da na wadwene o se na kura de agya na next week na wakọ aya sa wo kọ ame akọbo boni a wotim no won pese wo bajai na so di Kristo suma to ho sunti o se du ko sia da wo kọ so nim sa wo kọ asori adwaman ye wo boy sofo no kọ boso to se ko sia da asori kura kọ aya dai aya wo ya to anum sa niam enko ye wo mpa ya nyame ntie to se wo ne anigye ya nkyere no wo wa wo mu menyankopon som no wa hu ni se ye bibi ababo hu se nyame ne som na ede wa ga se ye bibi ma wo ho
to say yankyere no wa wom ti say nyamesom ada wankasa ye na nye dema na ma wasomdua na wo pe no ko Luke 14:34 ye kenka o Luke humanitarian edunan yi mu eye aduasa nan no o se enkyene ye nanso se enkyene de tu a nanso enkyene ne de tu a o de tu die mu na eye de biom afi wati ase wo ye nipa eye se ya bo se nipa anyame na mo so be ma afoforo wo se de nyamesom ne de sitie na se wa ma wo ho kwan ama nyame anyusu ama nipa woni mu nyankopon hu se de nyankopon ne sum sitie ne de sitie a ade na ya fa nya wo se ase nipa bonsam jam ya do beko to se na wo Kristo ni na wo tie mi a ye bibi mawurade hu sampa wo kira afoforo se de onu nyame ne sum ne de sitie ye bibi me nyankopon hu sampa wo kira obi se de nyamesom ne ye de sitie ti abobrofo a ye bo a ema nipa hu se de nyamesom sitie no twe wo fune ho abrabo ye bo a ema nyame hiraw ema wo de wo saka bibi ye no eno na bo na afoforo hu se de nyamesom ne de ye de sitie ko John 8:12 ya kenka wo Yohane humanitarian wotwe yi mu a eye edumienu no etifia se no se eja no ene oba no adansedie tie ne ye eja ne oba no Yesu Kristo ni nyankopon omo adanse a omo die nie aha ana Yesu ka kire won biom se mini wiase han ti Yesu Kristo ba ye no oba ma ye hu nsade onu nya Kristo som no ne som ne sitie oni ni wiase han ti so obi ni mu nyankopon sade ne som sitie a nyankopon ne be Yesu ne be dan ne di ma ye hu sade nyankopon ne som sitie ti Yesu ba ye no ne som no wa me hu kosu akokko kosu tuntum kosu akodi awuo wa me hu mayifo nku se no na wonam so awokra ba dai ebenya nkwa oba kire nyamesom no sade so ne sitie na oba dan na di ti wo so oni ni wiase han to no ba wiase no ona be ma ye hu sade nyamesom ya dai esitie oba kire yen ti na mka se ya ka se han a light e kire ba bia sade ade bi sitie kane ato ba bia ma wo hu sade ho ya dai esitie ti Yesu ba wiase no o ma ye hu sade nyankopon ne sum sitie to se ejana danse to obedi adanse ma ye hu sade nyankopon de opa ne de wonpe Yesu na be dan na die aha de odi machire no enante sum afi wati ase edi so ba fa Yesu Kristo se okra no waje nkwa edi kwa se wutimi ya ade a enye nyame pe ko bibia enye nyame akoma so ade bia wo ya eyesum ti so so fa Yesu Kristo no ma se mu disu a wonante sum na ye se onkoye de ani kwa se wo ye ti ani ye ba si do odi mechi no onante sum aha yanko Philip 1:27 Philip 1:27 ti se na wo tie mi a be a Christian o wo de wo se wo ye o ma Yesu Kristo ji wutum nyankopon ji wutum sampa wa ma wiase o mo nim nyame ahu se de nyame ne som se ye de etie ne som ne de wo mu ti se wa ti bi anyira ba bi nyame de ne nhira betimi amawo ama de wo ye bi aye ya ma nipa hu se nyame so mo de na wo so ba sa akwa heaven ana meka no ma nya wadwere so obewu akwa heaven o se se nkyere ne da yira onfa nya hwibiem aha Philippians ya kenka o Filipofo homa no etire ye ba akon yi mu eye aduonu enson no aha atifi asem no se abrabopa ho afutuo aha momma mo abrabo mfata Kristo asempa no nko a afi wati ase eti be a Christian se wo pese wa nyamesom afoforo hu se eda abraba wo bo no hwale se de Yesu Kristo ye dai e kaaye no eno ko na wo de ye dai wo de ye adwuma ase momma ma abrabo pa no emfata Kristo ya ka se Kristo so a eno ani nyankopon na num asem ti abrabo bi awo ba nya nyame anum asem na wo de ye bo no hu ni se unye obi a o ma wiase hu se de nyamesom esitie na ne da eye dai ewo mu tie ni ye ba yanko 2 Peter 1:19 2 Peter 1:19 aha ke kan mami nanso ye wadifo asem a ejina hopinti chensa tie ni ye
ya difo ano omo ho no omo nsem no a ejira ho pintin no ya wode a chance a kwa difo asem no no omo ka nyame de nyame difo no no omo ka de Nyankopon pe ana na kira amanfo ba na yehwe Ghana difo ya beka na ye ewu a wo bewu okosu tuntum a ye pa mo wato abuo na se wo bewu na ya ka se kosu kotokosu akoko a edia na yema obi a wopaso akọ heaven edia na kire se wa ye bibia ebe mani pa wo se nyamesu mu ya dai ede because nyamesu mu no kosu akoko nim kosu tuntum nim eti wo kosa ala na obi anim se bosum fie na onenam Nyankopon di ne de ato eho to se adifo nsem no a ejina ho pintin child yes a oso mo nsem no eye nkwagye nsem na nyame dan na didi kire omo to de odifo ne ba no be hyenko mo se Nyankopon se me kan kire mo se mo ansane amfiri mo akwambo ne ho a ibi a nsuo ento na se mo ayesutie ne mo dwane afiri bone a mo ye no Luke 8:16, 18. Luke 8:16 to 18. Luke ahomanetire ye nwotwe ni yimu a eye edunsia no. Atifi ase no se kanea adwuma. Kanea na adwuma ene sai ehyiran baabi a eho osum ama nipa wo ne hu se ne wadai esitie. Kanea adwuma. Na obi nso kanea mfa ade nkata so. Waje ase obaso kanea ase ama wo hunu bibi na wasa ade akata so se ya bese si kanea no nisu dabi eti hunu se wa ma ye kristoni wa bra ba se wo tra amane ne ho hawo mu wa ma ye kristoni wa bra wo mpese obewu akọ heaven tu ba ye kristoni se ya ade wo ye bia no ba wo se de sitie anza na wa ye ko nyame asem ama ne pa ye bibi a otimi wo se ne ye de esitie eti wo kan ye nko Psalm 19 verse 7 na yenhwa ade bi ho ye kenka wo enwom homa no etire ye dunkuno jichemu nson yiyimu a eye enson no Awurade emra ye pe tie ne ye o kai ho na wo se Awurade ne mra ye pe adwojo okra to aso Awurade adanse atim na ma ewiemufo hunu nyansa ama ewiemufo hunu nyansa tie ne ye eti wobia oti wobia no so ya na adwene so oba basum nyame no oni mu hwe a nyame asem ma wo hu de wo ya ewi ase de fa so ba re ebeba to se Awurade ne mra no ye pe adwojo okra ma obuto wo yam sisi obi aye kristoni a onim se ahia ne se de akura na ada obewu wo ha no wo ba bi aye de wo kwa ne ho ba ye de ebeto no adwojo okra na ma awiamfo ye de ehunu nyansa ti wo bi ti wo na woni mo hwe kura no a nyame asem ma ne hunu de wo ya ewi ase de mfa so ye de eba o se Awurade asede etene eti Awurade ne mmra nsem no de ama ye se ye ni so no eye etene ma akoma toyem ama wakoma to yem se de wo ye bia no ebe wie wo yie eti wo ba ye kristoni a wo ti bi ka se wo nim de enti aba ye kristoni wo zo kanea enza mfa ade nkata so ti wo ba ye kristoni wa ba ya kristosomu no wo ba hu se de nema bi ye da etie na waye se ya wo kra benya nkwa na wonya ngu nkọ heaven no wo no sa so bibie mu ayeye na se bayie ahombone so ne tia wa Awurade asi won kwan. That's the Christianity de ma ye som Nyankopon eno no to so unso kanea na wo sa mfa de nkata so anasa on fancy mpase wo ba so kanea na de asi mpase etu ba som Nyankopon di nanu masam so say ya banya so mfaso ko moment wo ba so kanea bia no wo so say ya wo ba hu say de ba bia ho no sum no de asitie onko na ntisum na wona ya gosia menam na abu tu wo say wo no wo purpose adba sum nyame wo ba sum nyame say ya wu a wo kra ya da be ko nyame nchen na wo nya ngu ko ye no wo ba say wo ya bibi Awurade kan ho no wo bo bibi hia wo ade tu na nim wo ya da wo ye ma ti no wa ba Kristo so mu na afi di ebiem na de wo ya Awurade ntimi ntie wo mpa bo na wo yi de wo ya Awurade ntimi mu wa ma wa bra bo nkoso na wo ye
dia wo ya wuwu a wo kra ntimi nko nyame nchen na wo ye won so de ato so se wo ye Kristo ni ene won te dia wo ya ase ene me ma wo mu se dia som ni sitie oni asase so nkyere oni eso han sankyere ne da yira ya fa nya hwe biem oni nipa wo gina wa wo ma nipa wo se dia nyame som ni sum se dai ne de sitie wa bra wa betoro wo din se wa fa Yesu se kra na wa genko wona wo betu anamon ama nyame afa wo so obi yade kura na odo sa to no so a yade na ko obi ahu se sa wo sum nyankopon a ede o tumi ode ma wa oba yade kura na odo sa to no so a otumi ya yade sa wona abama ni pra mu se de som na kasa esitie esom ne ye bemo ye mo adwaman nti obi behu no mo adwaman ye mo kro no obi behu mo kro no ye ni ewu obi behu ni ewu ye nyinyi nsen obi behu nyinyi nsen ye didi mpadefo atam to obi behu no ni mpadefo atam ya nyaka to obi behu no nyaka to wo da ba kire se de som ne ye dai esitie wo ne han no na saa ne ma wo ya de ba kire nipa ma wo se de asom ne sitie no wo na no na wo ye na bedo obi ahu se Yesu Kristo na wafa na se okra na waje nkwa no se na ne som ne ye dai esitie aha na emomo de sika ne adua so ya de sika ne adua so na wana owo mu no ahu no kanea no afi wati ase ti so ba ye Kristo ni a o mantam o so mo mtem mantam wo no ehu se de onyame som ye dai esitie o so na bibi enni kokoa ma onyi na die afi wati ase di ade pa na ade ahie eduru mra wo hia nti wo kofa bibi enni kokoa ma onyi na di because wo di ahie say ya any time wo hia bi abakwa akwa dai kwa kofa ti se nyame som no ya ka kire wo asore dem ho ede na kire se untimi ni na di wo abontim obi ho se okoye ka kire wo se oye oba e momesh edi omu ho no momesh bi oba ya ka kire wo se nche trouser edi amafo hu e waja trouser se ese de ne wo kokoa mu no de na wo ye no afi wa mani pa nyina hu se wa ye dai waja ye na wo twempuna ba hat sisi ani pa nyina hu se ho twempuna bi wa ma Kristo sum ho adadi amani pa hu se de ye dai esitie yenko Roman 1:16 Roman 1:16 de anopa ruade sha me famra wo no oni asase so nkyere ene han sankyere ne da yira ya fanya hwe biem na yenso kanea so mfa nhye kodo ase aha ye kenkan Roman 4 homa no etira eye baako yimu eye edunsia no aha etifia so se enkwaje enam gidie so ba enkwaje enam gidie so ba aha na mani hu asempa ne ho me sa asam no me ye na de me kira abekọ heaven na mani hu aso na sa wa ba ye wedding na wa ba so wonke kana no nhyehyɛ nani antan ya na nani awu te sɛ de ne ho anya fe wa bra sa ne ma na wo ya wo kira abekọ bonsam gem sa sa de ne ye ka sɛ manya ne sɛ ya asam papa ma wa woni mu ba wa anya ntum sɛ ya asam papa nti wunim sɛ wa anya wa afọ nyina bɛka sɛ wo ho anya fe ti woni bewu da bi mi amete adie ade bi am ye abema me kira nya nkwa mani nya dai emu ti sɛ wo ba nya me so mu ne ka kire wo sɛ wo ya ba ma wo hye trouser antwetwe nkwa wo to ja tramo nom ja wi nom ja zigerete nom a em wani hu wo ho sɛ na wo pa ntokwa em wani hu wo ho sɛ wo ba ja ntokwa ko aha efrise eyo onyankopɔ tumi a ede kɔ nkwagye mu ema wɔn a wogidie nyina fe wati ase nsam na da wasa no ane ne tumi a eje wo de kɔ nkwagye bibia no a wonam so a betimi de wakɔ heaven eka nyankopɔ no ma asɛm ane kuta tumi a obi ntimi hwem wo mfiri eje ne mu te so wanti ne ma wo ya ase hu sɛ wo ne wi ase nkyere ane han a ɛfa to wo sɛ wo ye Kristo ni na wo pɛ ne papa bi afiri nyankopɔ wo na wo be wu akɔ ne nkyɛn Yanko 1 Peter 2:12 na yɛmfa nsi Peter homa edikan ne yimu etire mienu yimu a edu emienu no aha na momo brapa amamman mu ɛnti momo brapa wa amamman mu so obaji Yesu Kristo di na wo pese nipa hu sɛde nyamesom ne density sɛde nyamesom esiti a ɛya brapa pa yɛ bɛbɔ na amamman na brapa papa ne bi ne die ebi ne sa mensom bosom
nkwaje sakawa ankwa duro so menya pesa minkumunya menya ahoye a mantabo memo obi anka se wo ni kokonzani a wo ho buade ema wani ntina wani nton menya ahomaso menya ahantan emo ahyawo oya ba ma enketwe mpura ba hat mantamo awo no dan bra papa di na manipa hunu se de nyame som sitie ne nyame afa wo so adan ne ho adi amanipa hu se de nyame ne som no eda ye de ewo mu to so woni asasi so nkyene yakọ aha na de wodi mu hu nsekro wo mumu se adeboyefo no wahwe mo ne ye pa no aso nyankopon animu afi wati ase eti wonu a o ma nipa hu se de nyame som sitie no do ye konkonsa ne ye nsekro ne ibo adwaman eye ne mafunu no so ba so hu se wasakra na onu hu ne se sa ne ma wo ye no nya bia afi obahu se se ne nyame som ye de esitie na nipa bia ba wo abrabọ mu a wo hu se sa utu sa na mo no ana ma nyame nso ama sa ne pa na ye de aba to ni akristo ni wutie mi anopa yi me ma wo hu se de nyame som sitie ye fa di ne ntu ye wo so ntra wa asa ma fa Yesu Kristo se me kra no magenkwa ye ye bibi kire se de nyame som ne de wo mu na ye bibi so a kire se de som ne ye de esitie timidi ba no si no ye ko 1 Peter 3:15 na fancy ye kenka o Peter homa edikan na tira ye miensa ne yi mu a eye edunu mu ati fia so trene ne ho aba na mumu Awurade Kristo konkro wo makoma mu fe wati ase eti nyame na numa asem na ye kana o de asie wakoma mu varu asem no ma asem no nso mo boma wo ma asem ni hiaw ma so de enya dai hiaw aha na mu nsiesie mo ho da fe wati ase na da ne da hwe se o man kekan ye bia nya dai enkekan ho we na no pa Awurade se me nkan kire oni asase so nkyene ene han se nkyene ne da yira ofa nya hwe bi Awurade se me ma wo hu se nkyene ne gina ho ma wo se wo na obema wona wonim nyankopon no ehu wono nyame ne som na da ewo mu na atwe wo maba na wo moba so a wo angasa so wasa a kire se de som ne sitie ene se wo ba mu a ye nya bone na se nipa nyina hu ni se ya nyame se ne no ne de odo oba na hema mu a obehu so odo ye bibi a eyeyi na se wa anya ni se di a o se nkyene ne da yira ya fa anya hwe bi ye hwegu na se bonsam gem na don de dey obekọ whereby a wa tworo udin wa sori dem what to collection what bu tight but wa me nipa ehunu no ede wa wo nyame mu an kire wo mo se de nyame so ne dey esitie nsem hunu no abetrem na wadi no Awurade se me kan kire on fa onya hwe bi ti na ne nkwaje da na ne adwen sakra da dia makan ye nyame no masem de odi mu fo no twe ho na Awurade on hyirawo Awurade hyirawo onya okase oni doba Yesu Kristo dirimuti amen amen.